Nkoranzahene hina wonya de baby kro katakyi okudom achiman a otoso enan nano ya wada etwemu na mpanyimfo ye na abrempon ema ekowiase omo pen krabre fefefa na na eko ekura na yie atwetwe ekukudam ne abrempon bebre na eko ase ebie ebi eye kane mampanyi owura John ajikumkofo asoafo ekukudam rahebedwafo ene mpanyimfo bebre ebi mso ye amanhena womfi Ghana fa na nyina ene ko ase ebi na NDC echitafo ene mpanyimfo ekukudam bebre nanso eka ho ebi Jumedien asen wo chese sa wokọ amamani amanie mu a mpanyimfo gitum ewa amamrem se na Santehene Otumfuo se tutoto mieno de benimpon ene Nkoranzahene enti amamre kwanso no na Santehene efa amanhene bebre a wo menhemfo efa Santememo ema wo mko jam Nkoranzahene ebra na wo manhene kese eda ni benkum esoe okatachi agemekudom na otoso ennan wodi ade babu mfinhia edu no na memuo no emo no wodi mfinhia edukon ansa na wodane ato afase October bosume no emo amamre ni amane mpanyimfo di gu akwan so no na akohia se nanu ya woda etwem he na omo pen krabra fefefe he won Nkoranza Royal Mausoleum anadwo desium ema etumi eye fe.